Adom TV so enie sabremene ACP bafo apenten na echeche nkomo dwumadie kase ya wo ne hanyina no bambo ho nsem ono ene gina ne metri so as head of security opanye yam akwa baba Adom TV so ya abedia ohima ye nhamo ba ye bambo ne ho ntoto ye net sei na adwuma so no na efirase anya ne efirase bra date ne ba ye na because ye chemu dunkwa ne dwukwa ne tena so na esan se me police ni a me so bambo dwuma na me ye niti no na ye de mbede ne share me nsa na me kan se ye tumi adi dwuma no ama aso ani ye free dunkwa ahwe se bibia ye kese ye wan tisa ka akwanhia si wan tisa sabi obi bibia yura ana kampesa obi ni obi akontokwa ni nyina ya hihye pa a ye de fa police force dunkwa sei patrols dunkwa na route ne doso enti ya hihye patrol free dunkwa fa Sansi road dunkwa fa Sikuma dunkwa fa Amfre dunkwa fa Chichire police for nam so saa kopim se eye no ba wie ya ye de ba dwokwa dwoha de try ye one route pa etwam kwatwe fu plus enti no enene 4 days na ye share adwumedie wose wa ha obia bo rentin ye na obia bibi so nyira ye enti me kan nyina bom si a because in totality no security aspect no akwaye san me kan ye da se so ne edi nkom nso be da mo ase eno no na se head of security ene no echeche enkomo no me di Joseph Bano local many Denkyirahene Development Association president. Yanshe nana tiase no mo nana mo ban no say nana what Aka me tuma kan fa nana 1.7 money ye ko ye friend Denkyirahene Development Association nana ena say yen kran ama ye ti sapa ye ni sai kuo no our friend na first impone ye meeting wo dukwa ha ya ye bon bia ne akochia no Denkyirahene Development Association no mu ye nipa do se kwa bia na mo fa so a mo boaboa mabuna no de na mo de omo ye Development Association ye dos ye pa your branches of baby bebre you kwen ni mu your branch kwa wa UK aba ha na ye Apex ye wa ha na ye Apex nti obi a wo diaspora ma no ni nyina no on be so mo ye bibia boa Denkyirahene am de fire so me ka hospitals local hospital normal bebre ya donations aye empane normal because me ka ye nwie wa hande afa ba education so a ya normal bebre aboa ya mrante ne ya mekete so mo ko school edu ba bi kra mpo secondary school for bi wo a etimi boa mo to top trunks ne bibi to say mattresses ne ade ma wo mo oma ye hu say bia oma wufu ni bia enso ma dwun mo bia mo betumi asua de me kakra meka e wo defo a wanya ne ba bi ko no ai nimu no no ene say oyo hini bia ye no mo de ye beto ne kakra wo mo say ye nyine bia anso ye hu na himambo oyo hini bia nukwenu ya me nimu ni na Ghana man nyina bu no enam nukwadie ene say ne a obi a ye kanini bia so nya nipa ko wa kukudu nipa akukudu a oka se kokoye kokko tuntum ye tuntum obi ti se bo anko se sa na omegi so sa ma ahindi ankasa no na ya kono na okodwam a the way obesa fa no ho the way obesa eni mpanyufo e wa ban mu bedi sa wo so e kire ne se wo ye nipa o ye kanifo papa na ye ni bibia be ka no kra no a sa na ni ti bre e wa de education na pese ohun sa amanfo tumi akọ school na mo sua de ama mo tumi de abo mo man no ade ba kwa ye brain feeder e was ade no enti ya be ka ne se na me fa de kransie ye bomba ye se na me ba boa na nya Denkyirahene enso o te se ono a na wa boa ma ye pega Denkyirahene ya damase nana kwa ba ya na mami me didi nana ko Joseph Ajiman abu akwa Denkyirahene akwa ba kuma hene nana ye nim se enhyehyeye a modi gu akwan mu no se nne se gya Nyankopon ya dom no odurefo no ye na fa mu dia na se ntumi amfo defo bo ampensem amma nkomo na se nne mo ba kogya ne kwan wo ban mu enti se ye natu apon hyehyeye e wa kire biem ne se na wo adwumadie ya ye di ya otumi se Denkyirahene ya pagya ne ho mene so pentempem mlenso no mlenso na apagya ne ho mene so ampa na wo hwe se de disi a de asina ene ye bemfo adwuma isi ade adu ni nyina ye bemfo adwuma enti sa wonnim na wonnim na se won se emra ye tu apo no
ye ka kire man ni say abo nonkron a yesre ka flada kurum ya ye mpese anoma akra bepie umnya pie na osia de a ene wa na wakwisia wakwansia because I see no adumfo ne apagafo beti ho agum kurum enti na ebo nonkron na ka firi ne ba ne se ne wo se wo de waso de na beti asi kurum de a ene na wa awsempa dina se enen so achi ne firi chi ne kono hye bia ne hobi sisi ade say neti ndi ayewie de chena na ebeko room ade ma akwa nyame ase yewie ayewie ye da se pa ye hwe yiye no uhu ne say oh moti adumfo se nyame ensira mo kula menti ase djuma amoni edi maye mama de se ama halati ye ma de nchira edi akosoro papa multimedia for adjuma amaye de esombo nyame wonsira mo papa ifiri mo adjuma wura so enko kama so ayede mo baaye so nyame nsira mo kula menti ase ye da se ye bread nti na se de wiem aye nti yo me so me damase nyame nsira mo pa na se de ye di 2 years before na day no menne nana owusu bore e na etwetwe nkomo adodo na abone mrane se nana gazo nti ono abese dodo no akura free se meye siremuni enya bone se oye siremuni anya sa na epese eche na mbom oye de nkyirani kan nti ene yenya ne de ne e ba baji mu nkyiremu de nti a omanfo dodo no adwen ye won se oye siremuni nana owusu bore udin emu odu nana owusu bore de nkyirahene a ono ayi ni nasen paboa e de amponsem so ono ene de meto na nti adodo no adwen ye won se oye siremuni odihie bi eni ho a yetete no ni krom nti yawo ye no mbetumi nana owusu bore papa de me ko no ho otintosio edigunsem ene mame no me eno ka se ebe ya bebi am yoluma wono omo konkono mo kotete me ho e wosi nti odihie bi eni ho a yetete no ni krom enti na me kokodi esrem and the same se koe no ye bo adwuma enti omo so mo hye ni onyam esi ohene ho yenso me bibie ni ho afisrem mame efi akwaboso side papa efi jokwa abrafo side akwaboso de denchira akwaboso hima me na medi ne chimi okay yanhwe yenim se aye mu ye ntoto ye pi na wafamu de na wode a wo ye wo mu ne de oh se eba media e wo Ghana de a de nyame so de cheye no enti ebedu se na chese se me ne Adom for etimi partner ye share na ma Adom exclusive rights se ne be ya ombetima take bibia na Adom for so omo ndi ehwamo omamboa ema amponsim din no a kire e wo bibia enti se na me kan no owusubore mia na me de amponsim sin hene enti na se mia na me hwe na me ye ne yi me make sure say ye see no ye enti me buy say meboa na media the whole world ati denchaka na nyame adom so denchapeja enam se de ho bo adom nti denchira apeja 05424 ayade papa na adom fo so eni no mo ye adwuma che from time of 61 as muni na yana na yakupesana adom fo eyusu adom praise from day one yana yakupesana e de boa kiso concept party yeni adom fo nti adom de emra adom hya sei na omoni 5424 na eboja nti it was no surprise say me buy ya it be more exclusive right na also mo ndi mi hamo from kwesichum eko abu trickle ba kwesimo so kobi omina prince edo biase say omotime ndi hamo na apeja adom so sisi ahwohwe the whole Ghana any ewiase na mrs mo friend fabrichire obi e hwe adom because so pe bibie tie wo denchira ayewo Amammre ayetete akamfo nyina na tese se wo hwe adom enti ama adom so apeja denchira enti ye fi se betimi no ma ye adwuma ache sisi a doti ye ne aye no se ye de ye ne nana miame wofa amposem ele beko bemu na ya kwakoja no kwan edila ma ye nananom no mo ne natena na ewie a afeni eba be sihini enti esihini no wie a ohene no ena obeba na waba be ye amposem yi ankasa and I hope say at that time no
so Adom for munjaimu anyone le be hwea bom say be ya bibia beko Nana bore yada se se e ba ye nso wagye ye fel so sanete edwuma no de eyodo me de edwuma no eyodo wontimi nkase me wo ha one thing and the by together ye fire cameras ya fire sound ya kire wiase na ade echo nti sa odo na ma kire me no nso me damase pa de nchama nyina damase me na hima Sara odamase ahimfo mo ba ye nyina oba pen Sara na sia wo hwe kire ene abrowetia no momaka obia damase se Adom de Adom Emma ebinso aso denkyira so Emma Adom ni denkyira aba together Adom ebedi denkyira ma yina yakọ echi Emma munyina kwaba ajubikete enamete hanomo a na wo hwe ma hofa na wo hwe openi ose kranchen so hofa na chese areho na abafie abribia obehu se sabi yatutu kontonkuni ana se yefra ko obene se no na chese ani bre na aba o my Ghana mu na me no tie asisi e de yenyina ye nim breche kase a abode ntraman ye tempenten kwa ye ti ni suo sanse obrempon ana dupon bi atutu ade atoye ni na yera ho yesi abribia na yakasa de nyame pe eno wo ye eye nokre nanso aya na ebi base yi a na aya ahometesem yenyina yenim se yenyina ye de hye yewura Denkyirahene wato na nanom wonsie do eye oforiso obusumi a ye womu yi eda etoso eduonu nan ena ye be jam no mamemma eye openi ose kranche emma ye anwensam na abakosem kakra na afei ye ntoa ye nkomotwetwe ne so openi ekwan dem asiamu Monya suntia masam ye Monya so mama adeshama mai mama dia samna boy ya dinsra bubu ya dinsra tutu yes mbo fortune Anomani tifwe yena dia fidia yino amana brecha abadan chramai brecha abadan chramai na amai musumi mayana brecha abadan chramai na anato abanti prum kan sana ye yenzu siyanke yetirum aja ya nenu sisiyo mama ya nenu sisa animu eni ye brecha bona chramai brecha bona chramai brecha ni de nya bo obani ose kwanche yakopon enye okese amen nana inti amwa ejekum oye chichere Kronti-hene eye medinkan ede date na todwa nenso yenim se yiyo bia ya obrempon aye se no I want to ye wo ho no mo entoto ye ne tesen yo minu adwubi medase ye nyina yenim se sede odwomtofo no ose kranche de ne sanku no bentasanku no ana seprewa no ode ebegigi kwanu ema nkomo ayebedie no na sede won so waka no eyesa na tie yewura odefo bo ampensem oteti atiri amponsem koyirifa
agona piesie agona na kan agona de hia odi sika to mprada akọ sika na onko school da nanso oka brofo ya kan sei no na ye kire se denkyira adawu denkyira pentempremo a omene sono ko yiri fa nana ye sori a ye frɛ mene sono na ye koto a ye frɛ mene sono yenyina yendutumri ka mehwa mene sono na denkyira se ye daya ya sori kronkron sori kronkron mo ne sa mansan nyina mesunya bia na amansan nyina mejam yen na yedunsini kase na abuyi na obofo a yedi na yawo no tuo aka no eno nti eye ofosu obosomi a yewo mu ne da etoso edunson eye edunson sa edunson no ye akwasidaye sa akwasidaye me no kase ye de so atudede ye so ewo denkyirama mu nyina a yenye dede enso no mo de to so edaben ye de eso no ye de to so no memfa na se bosumi mu na ye we ye de so ne to so no na esasisi ye sabri ye bosumi se bosumi no de to so dun so no firi ho a ye bebo mpre na kwakosi ofosi obosumi no de to so aduonu nan no so eye kwasi ada sabra no na ye de yewura aba na yewura ye de no ba no uba denkyirama mu a ye wo ya tena ye no mu nchichemu enti ye wo woni a owo jaasefo no nyina ye nananom abrempon a wo som abanwa no ho a wo no de omu dwumadie no enko baabia adonten no nso wo ne dom a ye adonten dom no enti adonten no bekwa kosie jaase efiri se jaase no na de yewura eba efiri baabia ye kopɛ yewura aduye no a oduyefo no di anim a odi yewura eba nti adonten no bekwa kohie twafo na ye nato kese ne ye di yewura abafie a eye kosia da ye ofosuo busumi ne de toso aduonu nan no na ye ba no sa wi a na de ache ne dwoada a eye ofosuo busumi ne de toso aduonu ensia aduonu num no ko nanwumle ho num no Amammre ne amane bekoso a ye beye bibia na ye wie bibia na so duyefo no de amanebo no ba ye be ma abusua no ye agona abusua no sisi agona piesie na sabri ye peno aduye nti ninua no a eye kutoku odan manhene ene omanhema ebeba abeka eye bodwesa anwo ohima ne ohene bodwesa anwo na nanom agonafo bodwesa anwo nso ebeba na wo mabeka won nuanom piesie eye odefo bompensem ne ba hema na nama ayensu asara otoso miensa ene na busua eye abusua pani na pomfo ageman a otoso miensa ene agona busua no wo denkyiraman mu no ye nuanom a wo dan ne bodwesa anwo no beba ba boye chidom na abusua no yakọ oduyefo no ho na wasibiribi akere abusua no na wasibiribi kire abusua no wie a na abusua na ba ne dwoadam no afei abusua na bie kwan ato ho se obia wo aduro bia na se wo nimdi a obetimi di aboa oduyefo no onkoi na onfa na nimdi a na duro na haban a na duro na dwen a wo a odebe boa oduyefo no yemfa nkopɛ yewura aduye sabre no ntina nonom de yetuo ne ye pia ne ye gyan ne ya safofo ebe kɔ akɔhwɛ na nanom akɔsere adwekora amani ampon wofe na wama yetumi na fei na nanom de akotade ahwɛ se ye betimi ne wowuo ba moa adi atentam na yagye obrempon na ne kese dwoada no na nanom nyina denkyiraman abrempon no adi akotade ebe bojenyen atu santra fadunko akrom ene ba mo wu adi aprapre se nyame ya dom a obrempon no yebetimi agye no na yede no aba tie no no bekoso na Amammre ne amane bia bekoso wodunko freeze ho no yebebia kwanya na edom ne anintire ne atitire a ewo Ghana mamu nyina afiri se yewura ya kana sem odefo osom Ghana man asoma ma ekowie wiase afana nyina baabia ni din ewo ho
yewura odefo bo ampese watena akonwa yin so abanwa no so nye nimfi a wadi bata akonwa no so obesom se Denkyirahene no emfi aduosia mu na ode koya a kire se yede asiesie ye ho ne yede agya ne kwan enti ohempon a watena banwa so emfi aduosia 60 years no na kire se enja honyom na sisi a ye tue a ye fra atitiri ne anintire wo wiase afana nyina ne titiri Ghana man nyina se umumra na umumeboa Denkyiraman na umekyeche yewere emepepa ye niwom nisuo ti ebe ne saa na ukuada no be 27th saa da no anapa ye de yewura betoa so akọ dwokwa ahenkuro dwokwa no na ye Denkyira ye tete ahenkuro a ye nananom ekwakyekere ya ye de ye noso ne ye nasa nyina kogu ho a ehonom na Amammre ne amane bia ye ne Denkyiraman mu ma Denkyira etimi ye Denkyira no eho na ewo nti ye pem so bia wodunkwawa na se ye bofo no tie ye na ya no so ho ade a na kire se no na se anwie sa wo hode a na ye beto asa no so ewo Denkyirahenkuro dwokwa nso ye ukuada no na ya wo ho yawada eno nso ya wo ho nti Amammre ne amane a ekọọso wodunkwaw no sa Amammre ne amane na so bekoso ewo dwokwa na menua dwubi me kasa kasa ne na werefie yewura odefo bo ampensema ye ka ne ho asem Denkyirahene na oye Roman Catholic na okọ Roma ason enti Roma ason panimfo gina hamame so wo aya na empempi no ye kase adedie ya abosomsem enso ana ohene bie ne hono ma nkwa asore ahemfo nyina ye Christopher enti aya na de ne ye ka no so what yes we Roman Catholic no ye Roman na onu Roman ni na oye no so enti wakwa asore na onye ne Roman ni saa keke efri se yewura na owodo ema nipa a woka nipa eba ne nchen na we obi nso a na owo ne nananom ase ono no yewura ne wofa obedi ade a odane abanwa no de ma no ne nana obrempon owusu ogbo ade eno na ye friend nana owusu bore nana owusu bore na ono no sebe wa mfirimu akonwa no so eduru baabi no no ono ankasa se da bi wahunu biribi ewa ne wofa ase eye odefo bo ampensem tete atire emu enti wode abanwa no ma ne wofa ase no na ebra wote ase na wata na chi na ne wofa ase no adi akonwa no enti na no owusu bore de abanwa no ma odefo bo ampensem wo bere na ono so eti ase enti sede na wo ne wofa na no owusu bore na ase na wo pe asafo dwom ne dwom ne sede ntumpan ne ketebo ne apagya ne sa agoro a ye de sum abanwa ne nyina no na yewura oya brante no na ode ne ho ewuram nti ne sa so no wode call na sole dem ye ne sum Roma asom no nti Roma mu no on se Roma nso de esom no de omudi dwuduma ne nyina ye kwa anwom nko a nti yewura na ye kwa ni ma ye kwa na koduru se na won na ye kwa master the whole central region nyina kwa afuo nyina kohia ono ne kwa master odefo bo ampensema ye kan wo hye ne kwa atade no na wo gina the whole central region kwa na nim na all conduct a na kire sa na all tenetene kwa na kire se eye ade a anika na eye ahomeka papa enti kwasi ada na ye de yewura ebebedunkwa no Roma solifo nyina beba baye mask sie pa ewodunkwa wansana ye de obrempon na babedu sanso na ye koduru dwokwa nso a omu baye mask sie wo hobiem na ye de ahia ne kwan na no nso Amammre ne amane bia koso kama sade ye de ji na baba ewodunkwa no de som no wodunkwa no ye de akosom no saa wodwokwa efiri de toso aduonu nson na kokopem de toso aduasa odefo bomponsem onva ni nyame dwuma endi agro nunti ena oboaye ma asoredan bi etise yenso yetumi asie nti aduasa no ye memneda saa memneda no ena se oduyefo no ne ye nyina no ko benkrum na ne ye de ahoden yeye de de ye nyansa ne enim de yeye ne nyina ne ye nuro yeye no se antentama na ye gyae yewura mu na ye de no akwa akoma nananom mpanimfo ewo bam ewo dwokwa
na kyɛ sɛ yɛde dwumadie no nyinaa aba na wieye deɛ wodini ɛna yɛbɔ bɛrima bɛyɛ bi wa mɛyɛ ni nyinaa ɔbɛkɔ ama obi abɛtoa so Emi kojo boache Steven Asamoah boache amaye osem kakra na menye omampanyu kufo musom Ghana fo menyem yana na bo amponsem otin ba san papa kakra yeba Denkyira yeba ejukwa yenyini nkita ho na mekai papa de railway aye djuma railway nti yeba na onye kan railway hu sempa de yema Ghana yema railway na onye djuma ono na oboboa ma infrastructure ya ye kan kwan aye ne wa say na obi ale pe kwan railway obo so ma boy ono se so na omampanyu kufo okan na ode ye Ministry of Railway men na ye wo Ministry of Railway Ghana e wo hen amayose mu na de ye no oman ne chichiri mu nti nana ukwa nyame fa wonko na Denkyirafo agunafo ye kan mum na ye baako na ye mo oman Ghana na Ghana so mfa na tuma pefra na ye hu se agunafo ne Denkyirafo so ya famudie ene kroye na edi agya ye no ti na bo ampo se otoso me nyensa demri fadue na me fa wonko asomdwe mu onipa asomsompa na ne breso a na esese ye gya no kwan papa enti no ye ma akora demri fadue ye achim kotoku adu ampofo etwi a odi amono ena ma ono ani nua pani aguna piesie o mani demri fadue se okumpa no wako American so atu awie abodin ye dia ma no sanse esaru ne fata no wa gidin e wo Ghana ni wiase nyina na wa somsom papa so ke esre otumfo nyankopon se en nananom nyina se omo fa ne kra ensie eyie emaye akra due na sane oduma nko ebo ade no saa na obo no kanya saa na ka ba se okopa na ke ko a ke ye be ko ade a kire no ahu se Denkyiraman ewo bi na kotoko esum Denkyira ye ma agunaman Denkyiraman kotokuman ene bojesan nwuman enyina demrifa due ewo asemu atuyen nana bonponsem ono ankasa ena oso onua ekuma eye agunamanu ensa edinisi akonwa no so oba odan ebedi na otwe mienu eni yedi djuma bia so ye bia wo ye na kama etai ne wo fase na chi emra na otiase no papa wabeye wunuma onyama befro nantiye ye ma o demri fadue or therefore buamponsem metina ne nchen emra na me akwara e wo donkwa ahemfie ho na ne nchen na metina ye ko de nesre na metina ne nchen so ko school buamponsem secondary school and am say me be me papa ni ti e ma me hu no mo bebre se e wo se nipa wo ye obi a wo ye onokwafo e wo se wo ye okokodurufo e wo se wo ye obi a ubu Amammre ene amanie na onyame somso omfani agro nti me bompa e se ni sunsun papa o de kuta Denkyira no e wo ne ye na chi no e be kanya Denkyira ama Denkyira ya fa yentuma pefra na ni panyina ehu se Denkyira na kane no na the greatest kingdom omo amanone mu amwa ha Denkyira fo na Amammre fi ni yenje papa yi kwan bi se wo twasa to wamaye esa ye faso a ye nananom baba beto ne aka si nya ho hene bi Denkyira ye bo buamposi modi kan ye bo kodweti bo a odi efi abankese so be pia adwekwa eye nka ye nyin frim wo su body a wo si dunkwa chichiri dunkwa ye ren so enfi o therefore buamposi motoso miasa